okronkoni wona tumi ni animonyam ne kasiye ya wodia ena nso am ye kwan am ya bawanim inimsi abai ubeshira ansa ne yakọ yeda wase e wo Yesu din yimu amen amen yo yeda nyangu paase nyame yadomo a Jeroboam ho adesua no yebeto aso part 2 na ye say so bi kakra bi afa ho kakra ne mum God, why did God choose Jeroboam, knowing that he will rebel against him? Part 2 ni beba. Ne mum ne ye before Jeroboam became a king. And sana Jeroboam e baba ye ohene no. Ye hwe bi kakra bi nyame bo ne the part 2 no so asoso. Ye nyina hu se Jeroboam wamfa kwambone so na ebe ye ohene. Ena na onya de nso ano opere se obedi hene. Ena na onya de bonyeni no osu Nyankopɔn na oyobi a Solomon kra de na tumi ama ne pen a wahwɛ Joseph abusua no na sɛ dwumani bebree ho a Solomon de hyɛ ne nsa ohun sɛ ɔyɛ bɛma kokodurofo oyobi a ɔnam do no onim sɛ daakye bia obedi hene no onim sɛ daakye bia kwa onim sɛ ahene yɛ deɛ ayɛ David fie fo ne di edi hene o Israel nti wono de ahini de ka hini a na onka ho du bia ne mebebre ho a ye ba ye se ebia ye de nka ho na enkrofo bi dia ni munyam bi wo ho a be fi se ye de enye ye de nka ho ni mu me bia enkrofo bi na sa ni munyam no ana de bre bi ana yedie bi o mo dia nanso ebia Nyankopɔn anim no ho se wo kra no ni munyam bi ho betima abaye wo dia ama na ye yie. Now, you said Jeroboam was a legitimate king. Well, a legitimate king. He was appointed by God or ordained by God. And your man is here. And a beer, yeah, send ye Jeroboam, Omedi, so him. And young upon the cast and see, sir, or the Ahini Bemano. Now, can say, young upon him, said Jeroboam, or better than Kunyano Sono, or by a Bonietiano. And I'm not so many Israel for bebre no ayira. Nanso any kan fan share adwene say Jeroboam onya metena akunya no so no na o te ni no osu Nyankopɔn te nyame boa me pese me to ebo ase na me de part 2 no nso eba na etimi biebie ni na de ye hwe ne ma ba ko bi afa ne ho. Ndi Jeroboam ye kenka Nyankopɔn asɛm no a ye begen kai 1 Kings 11:28-39. Near the affair, na obere Jeroboam ye obema oye nam. Na Solomon huna brantie no se oye odeyefo no o ma no ye Joseph efie adwumanfo so adwumanhwefo so nyina hwefo. Na ebere no mu no Jeroboam free Jerusalem kro no. Odif ahia Siloni ni ebehu no ekwan no so enso na ofura entoma foforo na omienu pe ena na ewura mu ho na ahia so entoma foforo efra no mu nsunsun mu esenesini dumienu na ka kire Jeroboam se yi esenesini edufa na se Awurade Israel Nyankopɔn asie nie hwɛ me bɛte ahenie no mafiri Solomon nsam na me de musuakuo dur mama wo. Now, I say the Asian be a free, maybe Asian be a clear be a free. I say, Jeroboam, not only say that channel, I hear you say about Batono. When I'm a counsel, or say not a brilliant of Jerusalem, a cock. Now, Odifo, I hear, still in every hoon or quan also. Or so no me no quan, and it would move. It be a unu bi nko abetimi a wo baabi na unu bi wo baabi a ya na ede be na ya na moye ekwan be na ya na mo faso obra be na ya na mo bo enkomo be na ya na mo die ye behwe ebra na Jeroboam oni odifo ahia Siloni ewo kwan ewura mu no secret place bi ye hwe de esi ye na ye nhwe bi emfiri mu na odi na Jeroboam fra entema bia ne board entema wo furo bi na omienu nyina wura mo bia ni ho na bibi kɔɔso wɔ omienu ntam omienu nko a nanim de kɔɔso wɔ mo ntam
didi kan no ahia so Jeroboam ntoma hofuro bi na efira no mu no osunsun mu asinasin du mienu ise ntima efira no ya sunsun mu ntima me de obodagya na ka se bia agese bia se nika bi na ehye no atetini nyina mu edu mienu bibia nsai a bibi nye yie na ebesua bibi afiri mu sai du me bi abrabo bibi besai ama bibi nso ayeye wo so osunsun ntari no mu 12 wansun mu 13 and one mu 10 osunsun mu 12 na say deliberate odifo nim de oye osunsun Jeroboam ataade no sorry ne ntoma no ogiye no no opan ntoma ma na fi odadagya no na ahia de no onim se obehia Jeroboam na ne ntoma na efira no osunsun mu dumienu enye bibia na incidental accidental bi no enya coincident na accidental bi na bia bibia na plan na woto aso a so osunsun mu mienu no no ka na se onyi mu edum fa o he ne siti o ade na mia nkasa mentoma de minyim ade na me de dada na nso de ntine se mi mu de no fa o mu so odifo ne question bia kwa Bible no a odi asem no so ena odifo ne kan se Awurade Nyankopɔn se Awurade Israel Nyankopɔn we Israel ni na onim Nyankopɔn kro a mebo ne din sa Nyankopɔn na ekasa ti Nyankopɔn na ekasa hwɛ me beti ahenni no mafiri Solomon nsam na me de musua kodu me numa maw se ontoma no a matetimu no a obobodagya pie no a wonya bibia mfa nkata wo ho no sa mire ho beba mfa so ama ho ehun beba mfa so kase pa amaw ena ose wasra no otoa so anya mebo apaato no ye behwe de enti Nyankopɔn ne mo ne Yesu nya bibi kakra bi afiri mu edube bi ha say no de wom kakra ne say don't apply logic with the word of God yemfa nyansa enta ma Nyankopɔn asem ho Nyankopɔn ni kan no odo obiara pɛ ama no Nyankopɔn odo obiara pɛ ama Nyankopɔn so de opɛ biara na woye ini kan fan shia dwom se di obiara pɛ no obiara wo pɛ wo nsam will power no wo nsam na me ba obiara be wiase no odo obiara pɛ ma na fa ne will power a ultimate decide say meye we ana we de menye mepene so mempene so mekɔ menkɔ mekasa menkasa memfi ene de obiara ntimi nyimfi obi nsam obiara wɔ ne will power Nyankopɔn bɔ ye no ti Jeroboam so wɔ ne will power Nyankopɔn ɛka asɛm a opa na obefa ompen so a omfa will power no pa be ma Nyankopɔn ka asɛm opa obefa ompen so a omfa onipa bia na de ba ko mo se nipa bia de wo pɛ na wo de wo pɛ ye de wo pɛ no we have a will power the Nyankopɔn de we have power over our will power and I say your power over our will yeni anka say ye pɛ no your so to me odifo no so on ntuma no mu no odifo no so on ntuma mu so audit mu no Jeroboam pa o ma ne ntitim bibi wono bi ye ne wo ho a o pa o ma no nye o pa nso a o be ma na ye ntimi ayen enhu se nipa ye pɛ wo ye nsam o pa abeso Nyankopɔn o mpa nso anso Nyankopɔn o pa Nyankopɔn asama kora ye koso na agoro ye koso a o wo pɛ o be decide say me man se bia se ball ne e ball a me hwe ball awie na me asa na medum no e wo pɛ de wo pɛ ne de wo pɛ bia ye obi Nyankopɔn for so da se de wo pɛ so obeye na me be for so ama na ji se bia wo ya me Nyankopɔn asem bia ba mudi a ana me Nyankopɔn me bo ayusua part 2 no ene e be hunu ndi odifo no eso ne ntuma mo so wo tetimu no Jeroboam pa koma ne ntetim because one onim de eka uno bi na akohia wuram amienu nko a na modo onim se wo ye prophet onim se wo nyame nipa Awurade asema wo nkyai nanso onim de wo tetimu de eka ene obese de bi obese ohunu de eka ansana wa mo tetimu nso a well nya sa anso na bi a yede so ma na tu nso ntuma no nso ye ntuma mo no
nye ntoma dada na aka sɛ wede ɛtete mu anya hwee ntoma mu efira no ɛsomboɔ ɛna afei tere nso ontimi nso ɛmmɔ ne ho adagya nkɔ ɛsɛ menu mmienu nyinaa na ɛwɔ ha sɛ nyade te mu ɛnti sɛdeɛ wosi me ho mmea no deɛ mene problem biara na mene paapaa mu ne ɛkɔ a mepie no sɛ mentoma biara mfira me a adwene bɛ na nipa bɛnya deɛ ma me sɛ na Jeroboam nkanim sɛ nka ebekɔ enida no so kɛseɛ nipa a ɔwɔ adwene nyansa na ɛhwɛ deɛ wɔyɛ ne ho bibi to sina na because ebi nipa bebree no akora wɔ gidie wɔ ne mu so ɛbɛma barima paa na nipa epieye na ne ntoma biara mfira no bɛma katakyie mu a na afei sɛ ataade bi na ɛwɔ n'asɛ bi wɔ pie no wanya adwene ahunu sɛ bi a okohyia odiifoɔ bi ama Nyankopɔn odiifoɔ no atete ne ntoma no mu ama ɔde adagya nso akɔ bara Nyankopɔn nipa no onim deɛ na ɔbɛyɛ wɔ no ho ɛne deɛ ebetumi nso nkɔso a de bɛbrɛ no na sɛ obi bisa ne sɛ onyadwene sɛ obi bisa ne sɛ adɛn na ɔnam a wɔn mfra hwee a asɛm bɛ ne wɔnka wɔn nyinaa yadeɛ bi a ɔde nyansa ne adwene ɛɛba ho a ɔma Nyankopɔn nso sue Nyankopɔn ɛpɛ a ɔwɔ ma no ayɛ kwa ɔpa sɛ ɔbɛka deɛ ɔde bɛbua wɔ bi afei wɔ saa kɔbi sɛ odiifoɔ no koraa nsa ɛma no kwankyerɛ sɛ obi bisa no sɛ adɛn nti na watete me ntoma mu na mede adagya na meyɛkɔ obi bisa me asɛm bɛ na menka ɔno nso sɛ odiifoɔ no saa akyerɛ ne deɛ wɔnka sɛ odiifoɔ no asa akyerɛ ne deɛ wɔnka o adɛn afei na ɔka sɛ odiifoɔ ahia na ama bɔ adagya bibi hɔ a wankasa na ɛwɔ sɛ oyi so wadwene asɛm wɔ na woka no wɔ nipa mu a wankasa koraa no ɛbɛgu wɔ ne mu ase odiifoɔ ahia ɛna wama bɔ adagya wɔahunu sɛ Awurade ne maa no yɛɛ saa wɔahunu Nyankopɔn mfiri soro a ma megyina wɔ sɛ ne ntoma ne mfira no wɔsunsuan mu deɛ bada Nyankopɔn ɛna ma odiifoɔ no yɛɛ saa bade bi afei de ɔka na bɔnten sɛ odiifoɔ ahia ɛna ama bɔ adagya ɔna atete me ntoma yɛ na diifoɔ aba nso deɛ na afei yɛbu odiifoɔ no fɔ but the moment yɛbu odiifoɔ no fɔ Nyankopɔn yɛbu no fɔ because odiifoɔ no nyɛ ɔno na soma ne ho na de ɔno apɛ na ɔno ankɔ ɔyɛɛyɛ yɛnhwɛ no nso deɛ yɛ na ɛhu paa yie paa no sɛ dumɛ bi a obi busa ne sɛ obi busa sɛ na odiifoɔ no koraa na ɔso so wɔntaade mu koraa no bi a mu no na afei aseɛ ne sɛn ɛna adeɛ baako a yɛn sɛ obi busa sɛ so nti odiifoɔ no nsunsuan ne ntoma no mu a anka asɛm ɛna ɔka asɛm no nko akyerɛ no sɛ Awurade sie nie mede wobɛsi Israel so hene anaa mede Israel mmusuakuo du bɛma wo na wɔde hene a anka asɛm no ma mu anaa w'ani asɛm a yɛbusa deɛ odiifoɔ no yɛ ne bebrebe nyinaa ɔsunsuan n'ataade ɔsunsuan ne ntoma mu na owura yi bɔ adagya na wɔde adagya na ɛbɛpia akɔ nipa nim na ɔnhu asɛm a wɔbɛka na afei wo so aka kyerɛ me sɛ menyi ntoma no mu deɛ matete mu no ɔsunsuan mu o ɛyɛ ne biribi ɛnyɛ yie bio yɛsunsuan ɛyɛ ne biribi ɛnyɛ yie bio enti wɔbɛpie no akɔ enti ɔno no ɔkɔ na ɔkɔ a na obibusa no a asɛm bɛ ne wɔnka ɛsɛ wɔnkɔka sɛ waka kyerɛ ne sɛ obɛdi hene anaasɛ asɛm bɛ ne wɔnka deɛ wɔka kyerɛ no no nka ho anaa wɔmfa nsie ɛne ɛwɔ no ankasa ɛwɔ no anasɛm a ɛna afei nso sɛ bi a nka nti sɛ nka wɔne ne hyiaeɛ no ɛna mɛka sɛ nka ɔka sɛ sɛ Awurade sie nie sɛdeɛ Awurade sie nie wobɛdi hene mede Israel mmusuakuo edumienu no mede 12 10 ama wo ɛna wɔansunsuan n'ataadeɛ mu a ɔnsunsuan ntoma no mu a asɛmbisa ne sɛ ɛnka asɛm no ma mu anaa nanso ɛnyɛ obi na ɛni kan fa nhyɛ adwene mu sɛ we logic nti hɔ na obɛka sɛ nka bɛbam obi nso sɛ mbam well nanso ɛni kan fa nhyɛ adwene mu sɛ obi na soma a prophet no ɛnyɛ ɔno ara na soma ne ho na wayɛ de ɔno ankasa wɔpɛ o ɛnyɛ ɔno ara na soma ne ho deɛ ɔsoma no no ɛkyerɛ ne sɛ deɛ wɔnyɛ ɛno ara na wɔyɛɛyɛ sɛ yɛ kristofoɔ ne nyamesomfoɔ a deɛ yɛnsom no deɛ ɔbɛkyerɛ sɛ yɛnyɛ ne yɛbɛyɛ abrabɔ a ɔsɛ yɛbɔ ne yɛbɛbɔ Nyankopɔn sɛ odiifoɔ no ɛmfa nsunsuan na ne ntaadeɛ mu Jeroboam nso suro Nyankopɔn ɔbɔ Nyankopɔn din ɔno nso wɔamu no sɛ dabrɛnsɛmmɔne bi na
odiyifo no edi wɔ ne ho animguaseɛ bi na ɔbɛsɛ ogu no wɔnya dwembɔne ama Nyankopɔn odiyifo no ɔmaa ne ho kwae ɛma ne ntoma no ɛde tii mu edume bi a ɛnyɛ nneɛma nyinaa na memfa nsɛ bi a Nyankopɔn nantie mu no Nyankopɔn pɛ ne ho se yɛ Nyankopɔn ɛka asɛm a na asɛm ɔbɛka no yɛmfa adwene ne nyansa ma ho sɛ wode adwene nyansa ba ho de a ɛna ɔbɛka sɛ nkoa ne tentema no mu a ɛna nka memfa nsɛ bi a ɔka kyerɛ ne sɛ Awurade sɛ obɛdi hini a ɛyɛ so simple nanso da ɔsoma a ɔno aka kyerɛ ne sɛ ɔkɔ atete ntoma no mu na ma ne nyi titemu 12 na ɔnyi 12 ɛnkyerɛ sɛ wɔyɛ sitie na wokɔ deɛ a na de Nyankopɔn no ɔsoma awɔ no na wakɔto Nyankopɔn asɛm no to atwene na wayɛ deɛ ɛbɛso JEROBOAM ani na wasaa bu atɛn akɔduru abɔnten sɛ ɔkɔ abɔnten a na obi ntoma mfira no a na wɔbɔ dagya a asɛm na ɔkɔka saa na teɛ deɛ nyɛ sɛ wo bu Nyankopɔn sɛ bi Nyankopɔn no yɛbu Nyankopɔn sɛ Nyankopɔn onyi nyansafoɔ yɛne Nyankopɔn nantie mu no deɛ Nyankopɔn bɛkyerɛ bi a ɔnasɛm mu biara no saa na ɛsɛ yɛ sɛ Nyankopɔn asɛm wɔ yɛn nkyɛn a deɛ asɛm no kyerɛ yɛ biara na ɛsɛ yɛ do's and don'ts Nyankopɔn se woyɛ ɔbaa ɛne obi bɛwɔ awo a ɛne ne nansa na wone na ware sex before marriage ɛyɛ abomination a transgression against God's word but sɛ ɛnɛ wiasefoɔ nyinaa obiara saa akwan no na obiara nam so a wonim nka saa akwan no nti obiara nam saa akwan no nso bɛfa saa akwan no so bi no ɛyɛ wrong wɔ Nyankopɔn anim obiara fɛrɛ ne ntoma na ɔde korɔ nti obiara ntoma nyansa bɛɛ na ɛwɔ mu sɛ obiara ka kyerɛ sɛ Jesus ɔtete ntoma mu ansa na wɔde hene nyansa adwene bɛɛ paa na ɛwɔ mu mesisi yɛde adwene bɛ Nyankopɔn asɛm ho a yɛmɛ Nyankopɔn asɛm koraa ayɛ nkwase asɛm yɛmɛ Nyankopɔn deɛ nti na yɛ sɛ obi Israelfoɔ yɛ adwuma wie na wɔn adɔm no ɔbɛyɛ wie sɛ munni bi kɔ bɛmɛ sɛ mode Nyankopɔn pa ade bɛbrɛ no ansa na ɔsɔfoɔ no yɛ amanneɛ bi ansa na mo aburo ne mo ano nyinaa ayɛ fɛ ne sɛ first fruits nyansa bɛɛ na ɛwɔ mu nti ewiasefoɔ bu Nyankopɔn asɛm nkwase asɛm bara ewiasefoɔ bu Nyankopɔn asɛm nkwase asɛm a wɔn de wɔn adwene ɛna ebu Nyankopɔn asɛm nkwase asɛm ayɛ mfɛ adwene ɛnko Nyankopɔn asɛm to fi sɛ bi a ofin sɛ ɔnde wontimi ɛmmɔ ne ho adagya sɛ ɔntimi mmɔ ne ho adagya deɛ na ɔnyɛ ready ma kingdom no and India yɛnyɛ sɛ paa we have to lose something to get something edu bi a ɛsɛ nipa wo lose biribi na ɔde anya biribi edu bi a ɔsɛ yɛn ho kom ansa na edu bi a yɛtena baabi yɛne ankasa yɛmpɛ ne ɛde anya deɛ yɛpɛ edu bi a wonya deɛ ho bɛtɔ wo wonnama ho nwodwo da biara mpɛ na ne wa ani hia na wansa ankasa mepɛ heavy akɔ ɛmpa yɛ koraa yɛ mmɔ ne ade a well ɛne ɛhu paa yie paa ma yɛn nti yɛhɛ no nso ɔsɛ Nyankopɔn na ɛmɛbia ɔsɛ yɛtrɛ sɛ ɛbɛsɔ n'ani wɔ abrabɔ mu nyɛ nipa ɛnyɛ biribi a yɛma nsɛ bi a yɛnyɛ biribi sɛ yɛyɛ ɛma nipa yi ayɛ na mu de Onyankopɔn no ɔbɛkyerɛ yɛ no de Onyankopɔn ɔbɛkyerɛ na ɔsɛ yɛ ɔka kyerɛ obi sɛ Nyankopɔn sɛ mɛdi hene a enti na prophet no ɛma metete me ntoma mu a wala no bi ɛmɛ nti wani ntoma mu ndi ka woni hene wala Nyankopɔn asɛm a wobɛdi hene nanso gye sɛ idunsa wɔ ntoma mu ansa enti biribi wɔ hɔ a Nyankopɔn ahenni ansa na bi a yɛbɛnya no gye sɛ yɛlusu nneɛma bebree nanso yɛmfa nyansa ɛnkɔ Nyankopɔn asɛm hɔ yɛmfa nyansa nkɔ nti na akoa bi nya odiyifoɔ bɛka kyerɛ akoa bi sɛ bɔme na ɔno fii sɛ medeɛ me obi na medeɛ mɛma dwene sɛ ewia sɛ mebaa yɛ deɛ sɛ me no obi nyɛmade a memmɔ ne da nti wodeɛ bɛ na ade ayɛ meɛ sɛ mebɔ wo wode woadwene ɛkɔ Nyankopɔn asɛm hɔ ɛna ɛsiane sɛ wayɛ asoɔden nti no sei na ɛbɛto wɔ abrabɔ mu ɛduru bi a ɛtumi nya asoɔden bebree na yɛto asoɔ no odiyifoɔ ahiadeɛ na onim sɛ ɔbɛhyia JEROBOAM no na ɔbɛtete ne ntoma mu ade agyina hɔ ma biribi na waka ɔde aka asɛmpa good news sɛ akyerɛ no sɛ ɔbɛdi hene na onim deɛ ɛka mekyerɛ sɛ ɛduru bi a yɛnneɛma nyinaa ɔka Genesis hɔ no a ɛmmerɛ na
Joseph ne mami enu Manas ene baako no Ephraim onse Manas na yepe na Ephraim yekuma but Joseph ebo mpaye no Jacob ehira wo mo no o de nsa nifa eto pani no so bunkum to pani no so na de nsa nifa to kuma no so Joseph wanti ase but Jacob de onim de wo ye no kan say onyi ne nsa no no mfa nifa no to pani no so no mfa bunkum to kuma no so wo se me ba mi de ntia meye saa de ntia o de tina taade mu no Nyankopon nim de ntia ma o de tina taade Nyankopon na ma de Nyankopon onim de ntia o ma Jacob edene nsa nifa eto Ephraim so no de nsa kuma ne nsa pani ne nsa ni bunkum eto pani no so no o de kire se ede ne a we beye kasia chewe de na o kan ne Jacob wo ye no na mfiri ono anu tumi mu na mfiri ono anu ahoɔden mu na mfiri ono anu pem na eya sembi no nya firi Nyankopon nkyɛn ana o gyina so aye bibie onyame ansɛm a abaye nkyɛn no mumie nyina so mo ye bra enkwansɛm a wo ye nkyɛn no Nyankopon sɛ aware sɛ ye nya mom ye nsa awade Onyankopon sɛ kro no nyame ye nsa kro mom ye mokro no Nyankopon sɛ doing more than tight ye ntua sɛ ye tua Nyankopon sɛ nya doye am nya doye obi amfa nyansa bia nko Nyankopon asɛm ho sɛ Nyankopon direct ye ne sɛ bɛpɛ na ye nye ɛno ne ntia ne he no so ntina ɔne no onim di onim sɛ okohyia no a ɔbɛde te ne ntaade mu ne mo ni kan fan hyina dwuma sɛ nyɛ sɛ odifo ne pɛ sɛ ɔbɔ ne dagya ne mo ne yɛ Awurade asɛm a nyɛ sɛ obi pɛ sɛ obi ho kyerɛ no abrabom ɛna do's and don'ts no ɛnyɛ wei munyɛ wei ɛnyɛ wei munyɛ wei nyɛ sei no ɛyɛ Nyankopɔn ahyɛdeɛ nko a de Nyankopɔn asɛm bia de sɛ yɛbɔ mɔden ne edi soɔ Jeroboam ɔho kwan sɛ n'adwene ha no a osi ne kwan ohunu sɛ ɔma no bɔ na adagya na yɛ bɔne na ɔpene so a na ɔma ne bɔ na adagya both of them are guilty before God biribi wɔ hɔ no obi ɛyɛ ne wɔwɔ ho na nim sɛ ade a wɔyɛ ne wɔmehu ɛnkɔmɔ ɔne medie ɛkɔ ɔde mefa so yi sɛ ɛnyɛ kwampa na ma no ɔma no kwan ama wɔde wɔfa saa ɛkwan no so a woyɛ bɔne wɔ Nyankopɔn anim sɛ woyɛ ɔbaa warefoɔ na sɛ ɛni kwan sɛ ɔma obi soso mu anaa obi ɛde ne nsa ɛsoso obrɛsim anaa mpo wɔto koraa na deɛ kɛka ho koraa no na sɛ wɔma ho kwan ma obi yɛ wɔwɔ saa deɛ wɔyɛ saa no ɛne wɔma ho kwan ma no yɛ saa mu nyinaa no makɔbɔ nsɛm gyem ɛyɛ Nyame asɛm a bibi adeɛ biara ɛni kwan sɛ obi yɛ ne wɔ hɔ na bɛma no wɔbɛma ho kwan meka sɛ mistakenly o ebia na mfom nsuo mu na wani na nemo wani da ho paa yie ɛna nipa no ɔyɛ ho biribi ani sɛ wɔyɛ na ma ho kwan ma no yɛ wo saa adeɛ a ka hu sɛ woni Nyankopɔn ntem tete woyɛ kristoni a ɛni Jeroboam sɛ ɔno onim pɛfɛɛ sɛ deɛ ahia ɛyɛ ne wɔ no ho no ɛntene bana wɔma no ho kwan ma no yɛ a wɔyɛ de bɔnyɛ ni wɔ nsuo Nyankopɔn ne mmom sɛ ɛtene ɛna wɔama no ho kwan ma no anyɛ nso a ɛna nyɛ sɛ ɔno nso wɔsi Nyankopɔn akwae wɔ nsuo Nyankopɔn ɛnti ahia antene ntoma mu sɛ ɛma nsɛ bia wɔde gu n'anim ase wɔm sɛ ahia wɔ antene ntoma mu wɔ nipa nim na anko raise questions bi ya bebree ɛnyɛ nipa bebree twam ɛhɔ na ahia ne wafa odifo ɔhene onipa ne ntema ne wɔde ntema ka kyerɛ ɔsɛ no yɛwɔ nneɛma bebree hɔ a ne nneɛma nyinaa na yɛ ne publicly ne nneɛma nyinaa ɔwɔ sɛ nipa yɛwɔ biribi hɔ a ɛsɛ sɛ ɛyɛ wɔn Nyankopɔn ntɛm asɛm a biribi wɔn nso a nipa nso nipa third person betumi abam ebi wɔn nso a second person bi koraa abam na nka third person bi koraa nso abam yɛn hɛ no nso nti wanka nkyerɛ evanse bi a Jeroboam sɛ wobɛdi hene wɔ public na afei nka na nka afei sɛ na nka da social media de nka ne fɛ na de Facebook ne de da hɔ a ne YouTube sɛ o yɛsi Jeroboam bɛdi hene de bi ɔka ɛyɛ ɔne ne ntam asɛm a nti ayida sɛ ɔbɛgye adi na condition ɔde ato ama no na ama na bam yɛn mom nso Nyankopɔn adeɛ bia maka sɛ wonim sɛ obi ɛyɛ wɔ ho a wadwene buufo uti buufo no sɛ o saa nipa ne yɛ wɔ ho a we were guilty before God adeɛ bia abrabom asetena mu aida so awari o unware yo kristoni ba unware na wo obi dia agobone ana sɛ mo kɔhyɛ baabi bibie ni sɛ mo ya obi akora nhumu a Nyankopɔn de wo humo and adeɛ biara ɛntene bia woni pa brabom bia na ɛsɛ nipa yɛtwe ho firi ho
Jeroboam o tumi say entoma na wo tete mu no entoma no obetuma kan say mempene so enitim mintimi bo me ho adagya saa o will power no me mo so opene so ama odifo ne edete mu dia na say etene Onyankopɔn ne mu dia ene omienu mi obi anifo awrade anim ane ahia no nso ntinya bibia na yese ni pete and publicly nya bibia na yese ene nya bibia nso ene kokuom nya bibia na ene kokuom nya bibia nso ene bibia nso ene publicly bibi wanya enya secretary ya ne ahia no nso pa wasem bi wo ene se third person bi eba mu ene wasem bi won so yese ene se nsem bi ho kora no a eye woni Onyankopɔn ana woni Nyankopɔn apart from Nyankopɔn na asem ya yenhwɛ ye kokoa mu nsem ene ye privacy yie ne nipa bia na se ye ma ne hu ye privacy ye tiri mu asem o tiri mu asem adwena wo dwene ho de wo ye wa brabom apart from Nyankopɔn na asem onipa bia de hwɛ ho yie e wo nipa ho enye very careful nti ebi enema bi wo nipa ne enema bi wo ho a enye se second person kura abamu wonu Nyankopɔn ntam nko asem a adaja bi a ọbọ ne ho no man se bia ewo britio bi mu no hwe animunyam kase a ede brɛ no nti na ise ebi na madajam ebi abrabɔ a yɛbɔ ɛden de ba animunyam ede brɛ yɛ ahote abrabɔ a yɛbɔ onyame ansɛm a yɛma yɛn kwae a edi yɛ so animunyam ede brɛ yɛ Jeroboam animunyam ede brɛ ne bi ni o mu so ba yɛ bɔ na de ba ta ma Nyankopɔn de ahini ni ma no nya de bɔ yɛ ni ani ebe paatu no so de mi kan nie de Nyankopɔn asɛm bɛ hyɛ bia na ɛsɛ yɛ na ne de animunyam bɛbrɛ so obi de Awurade din ɛhyɛ obi bia ho a ɛne sɛ woyɛ na woyɛ de a wayɛ bɔne o yɛhwɛ yie Yesu sɛ adifo atofo bebree no abɛba atetefo atofo bebree no abɛba eni so obi yusu Awurade din ma ɛhyɛw ɛma wo ya de bie ni sɛ wo ya wayɛ bɔne atie Awurade o ti nipa bia yɛmi ani mi Onyame asɛm o nyɛ sɛ obi odifo nti obi odifo ana no anaasɛ obi fa ne ho Nyame nipa na asɛm bi obɛka kyerɛ obi a na wo tie no won so Awurade agyew Onyame asɛm na wo mu mienu ntam Awurade asɛm ene wo ni odiifo ne wɔsɔfo somafoɔ ne obi a fa ne Onyame nipa bia no Nyankopɔn asɛm ne wo mu mienu ntam mu mienu nyina obi anya kase nkyɛ Nyankopɔn asɛm wo mo ntam no de wo ka asɛm ne wo a wo tie no mu nyina no Onyame asɛm na control mo ti yɛnhwɛ asɛm a control yɛ ni yie pa ne mo ɔhyɛ asɛm bia nso a ɔhyɛ asɛm bia ana gidi asɛm bia ayɛ do's and don'ts bia do and don'ts bia de ɛsɛ yɛ bia no si yɛ sɔne so nso a yɛbɛwu Nyankopɔn asɛm de hana ya ne ehunu maka sɛ expected Nyankopɔn asɛm Nyankopɔn asɛm de obi a ɔbɛka Nyame asɛm bia no Nyame asɛm nkɔn sɛ wɔfa ne mo nipa na wɔka Nyame asɛm no wɔyɛ expected wɔyɛ unexpected messenger de a yɛ sɔne na asɛm so and honest onipa bia wɔba wiase ɔka Nyame asɛm na yɛnhyɛ ne ho nkɔm nto obiara de sɛ John ma yɛtwerɛ mo nkɔm ɛhyɛ mo nkɔm nto yɛ expected messenger ɔmo ba wiase yɛka mo ho asɛm no sɛ wɔabrabɔ mu no sɛ obi te saa ɛsɛ yɛ very careful to expect unexpected messenger biara ne obiara wɔkyerɛkyerɛ Nyame asɛm the teacher evangelist or elder n'asɛm no sɔne so papa wɔ mu ɔfa bɔne wɔ mu mfa nya adwuma ɛnyɛ saa pa nyɛ yɛmfa Nyankopɔn asɛm no a nyɛ adwuma sɛ Nyankopɔn bɛsɛ de yɛ adwuma na yɛansɔne so na bɔne ba yɛakwa mu in the name of God wa yɛbɛwu wate obia anaa bibia ɛbɛyi adwene afi Nyankopɔn asɛm so biaa no yɛnyɛ very careful bibi Nyankopɔn asɛm ɛni sɛ bibia yi yɛadwene afi Nyankopɔn asɛm so deɛ ɛbɛyi yɛadwene afi Nyankopɔn asɛm so biaa na ɛsɛ yɛkɔnsider na sɛ wɔyɛ the greatest enemy. It is your greatest enemy. Ti Nyame asɛm ti Yesu be wiase no ɛmana ɛnkyɛn me de asɛm ba na wie yi oka John chapter 9:6-7 a Yesu ɛde dɔte ɛte sɛ nipa nani no enika Yesu no obi ana nani afira enika Yesu wamfa dɔte no ansa nani a enika onye me nka nkyɛn sɛ nani nente so betimi aka nanso de wade pɛ ne wɔyɛ o
dɔteɛ no wɔte dɔteɛ wɔde ntasuo ne ntasuo ɛna gu dɔteɛ no mu ɛfra dɔteɛ no ɔno a hwɛ wogyina hɔ a sɛ na ɛbɛyɛ wowɔ nanso sɛ wogyina no Yesu deɛ biribi a ɛkɔ so wɔ ne ho biara no sɛ obu na de bɔne ma Awurade Yesu deɛ a woyɛ de bɔnni paa expected messenger biribi a bɛbu ne bɔne ama no biara Onyankopɔn anim biara no ɛntene wɔ Onyankopɔn anim obi a bɛbu Yesu sɛ Yesu de ɛfɔm dɔteɛ wate ntasuo agu hɔ ɛnti wa ntasuo ɛngu fam wɔ no ɔkɔ asɛ suafoɔ no ɛmpa nsuo mmra ɛna nka ɔmfa nsuo ɛnya a ɛni nka ɔde nsuo ɛsra dɔteɛ no a nka n'ani nti anaa ɔmfa dɔteɛ koraa nsa n'ani a na ɔka kyɛ ɔbɔ mpaeɛ maa no a kɛnyɛ yie wode wadwene yɛmfa yɛ adwene mma obi a Nyankopɔn asoma no nkyɛn deɛ Nyankopɔn asoma no Nyame asɛm ne wɔka ɛni Nyankopɔn asɛm no na ɔse yɛyɛ saa na wɔn nso a wotie me sɛ asɛm bi efiri pulpit mu ba biara no sɔne so deɛ yɛnsɔne na asɛm so a ɛyɛ expected messenger deɛ ntimi mfeelie ɛyɛ Nyankopɔn asɛm a Nyankopɔn asɛm ɛna mfeelie ɛnti na deɛ metumofo a ne sɛ biribi wɔ hɔ na Jeroboam ne sɛ ɔde pie na bɛgu n'anim asɛdeɛ a ɔmma odiyifoɔ no ɛnyɛ ne ho adwuma deɛ a ɛyɛ ɔno ara asɛm a nanso osuro Nyankopɔn saa bɛ no ɛtete ne ntoma mu wɔn mu na bɔɔden deɛ firi mu baeɛ no animonyam deɛ nso deɛ Nyame asɛm no deɛ firi mu ba biara no ɛwɔ sɛ na wieɛ no animonyam ma yɛ nyɛ sɛ na wieɛ no deɛ adeɛ bi obi yɛ no wɔ abrabɔ mu biara no ɛwɔ sɛ na wieɛ no ɛhyɛ Nyankopɔn animonyam ɛwɔ sɛ na wieɛ no ɛde kɔ heaven sanfo ankɔ heaven deɛ a ɛwɔ sɛ yɛ Awurade nhyira asɛm so ma yɛn ɛwɔ Yesu din mu amen.